Open so no ye sabi ye be wo yura e wa hase no. E che se bra o maame e fa mu bre ye no. A o de pim so no. E na ma ye tu se din no opem so. Se Asantehene o se etu ofiri kuro anyinam. Ana ne funu ma hye. Ye be di opem so aye to so nson e wo kokofu anyinam. Enti yesrem ada. Enka yesre yura Santemen yura senka obetumi abebia amaye ne a enka beboa yen e be hye enkwara no nso a yini no nso animonyam amomo hu se ye Asantehene ye behunu no e wo kokofu anyinam ha se nti ke e be sren se obetumi abebia amaye ne a ke ya de a ye ni beje pa. Abuja for mama kwa ba ADUMASA TV bo mo dey subscribe ejumade no wa share ejumade na ma woni a enya bi ahwe wo hwe machi ha no ma hu dan bi wo honom ye fra fa hye bi se opem so sanso ene ye fa yewura na state kotoko hene ye oti kruwe krawe ne brare nwoma so ni din opem so o sei tutu ye din na sadi ni ba de kofa din nyina ba ye krodua ya mede wa ba piem so ye kokofu anyinam bia ya wo ye na otumfo o sei tutu o di kan Asantehene a wokokyira hene a wakonko pempem agency asem pempem abone bo bia ya wo no na hu no machia no na yese afahye opem so a na yedi no ye ba ne aba be pense mu de enti ye frɛ yewura opem so na nyinam kura no ye den na ha na ye be wo yewura jebre subscribe ejumade ni YouTube ADUMASA TV, Facebook ADUMASA online, TikTok so ADUMASA TV midi de aduana de hye be dia komedi wo wuram ne ne mpanefo akwatwetwe nkomo ne aba wuram adenti kranti na ye gyae dan wo na nananom de no mo ye ansa na opem so afahye no aduro no kame ho ne mu wuram ana wada ma na pombo ko de Nyame no madaro ma ye de popon ase wada ma bada ho de amaye yo me frɛ me nana owi asamoa me frɛ kokofu anyinam na ye denchirafo okay ena ibi pie kokofu ena ye besoe kokofu Kontihene say na ansa na woni hene a wa ha mene odikura me wokuro mu ha okay aha ye dikuro mene odikura me wokuro mu ha tu kan odikuro dia na se wo hye bi ase okuro ben no me hye kokofu ase okay enyinam na se de ye tete enyinam se yenwura funu ma hye ha no nokure bi wom nokure aha na ya ha na enye kokofu aha na ebewo yewura ose etua odi kai kuro yi mu na ye wo no aha na ne funu ma hye nti obi aka se ose etua odi kai firi ba bia ye wo no ba bia enye nokure se kokofu anyinam ha ene ye wo no aha na ne funu ma hye na afide mu ne ye wo no afene de nyame ne kuro ni ne nkai ende ache na de na tie ne se ye maame no a na yabrewa no ana ofiri kokofu no na menu na obesna ko esiase kuro bi wa hase ye toaye so efire ho esiase ho na opapa firi nti na obesna ko honom na sabre no afafuru nti wo ko no oduru ensuo bi da yekuti hase efire ho kakawe edewo ho oduru ho no na ne yemu ka no se awo san ohun ye nti na baabi anu oduro no na ebe din se obesa akọ kokofu nti obonsuo no ano ho ba se osrensuo no se nyame ye na dom oboa no ma otumi kodu na owofa no ho fa no ba obebre no akoko fufuo ene snap akotoa ena o promise no saade no enti oba no a obo bi ponu wie ya oba no a oduru yekure ko ti ase no na no aye drama no enti owura hase sata ma na eye na monkwan a yefu kwan okay ena owura yenkwanta wase muduro mu hu ya mo hu a yekwa yebekwa akokyere mu na owura hono na odene ni kire efie kwan enti obae na obeto nkora bi wa abontini mu hono a na omu di agro no bisa ase na mo nana wo mo nana mo we
almost we are an animal fool. Was any mamma moncochireme. Indeed, would Abruani di womochi, and an edi womochi, any one more call, woman and nano a fool. Indeed, womudu honor, and an abro and an abruan say, eh, I win ya kuna I nana menu, na hey, was there one so more, and moame, and I was so no moon. No say Kawami Murphy. Indeed, what need a drew when you nana say Hoano. Nature say Abrua watching Hoanye, and I won, yes, I cannot. And unti, why wouldn't say dear mamma city? Say, do horn when I say, Beshawan horn with the and ye wouldn't mean auntie, and unti, or manetna when you nana say ho. Now, yes, and the anchor will beat me, I didn't war, and so we are Pima and Emma. Ninja easy, sir. Say, I see a woman, hand on yes, would do hand or be Yenny or had a bread. The penny for no bread, pass, oh, penny somewhere. Nature say, oh, we are fee, I win Emma. Indeed, na penny for hanging no be a tear drew. None will come for baby were her. Because your friends. Comfort. Come. Then to us, near will come for baby were her. And Mr. Titiwadi be any and a cobusa. And you won't cobusa, was a will be our ban or a brimpon, and the moon ye. And or my addiction, you could see quite an honum. Any boom or bonum running, said your bear, will beat me about. Into you penny for no be our word will be an we are no a betibi, no the call, we are no a tibi, no the call. No, mamma, come for Banna catcher and say, baby, I'm more corner, a hold rule. When you pano or the orban or a brimpon, when you nip who be aqua, and until Ubia Quaha on run and Pabua, Emuho, and Sana or call baby opening a mamma eda. Penny and pa, or yes, I pay a dear drone command, you and Abba. You try any fuma, near Nisha Honma. Mina nana didn't tone and sasso. Mina nana near Freno. A frano I Jessie. Or any or bar or G. Open so I war. And I just say, what didn't be if ye a better nipetoso, and I didn't share any demo. Indeed, a honor and a year mina nanoa or Betty Chilcuino, and near Freno. Nana, you are someone, then an anno near friend will be someone. Or no Betty Chilcui. And a friend Naquenta near friend or friend Jim Siacumia. Naquenta no, one and all or worry after no agency. And our friends say, Mini Abbey, Nadi Abbatoya Yabaswini. Now, Yanko Kufu and Koboku for him, Amania. Nti omusi mu na omukọ okukufu na omukọ bo okukufu hina man ye se de abeto omo abaso no omusi we di asempa because ma me no na omusi obewo ha de na wo enye mresa na first pa no so no empanifo according to empanifo na yesu odi a omewu ma me no odi a omewu so wu ana wa frem ya wo ana ne ba na frem enti saa ne ba we no Yakobo ni jinaye ewo kwa umem baby. Okay. Enti tutu mem baby akuapem ene yakobo yakobo no jinaye. Enti ni efre no bosom na yakobo no jinaye wo so ni efre tutu. Okay. Enti papa ya de nyame no nke ewu no fia da ne efre no se kofi. Nanso enam se yakobo no jinaye no ye di tutu no eka ne din ho ye bosom ni din no ene efre no osei tutu de mai nya din osei tutu no eno no enti tutu no de eye busum din ena de minimfa yewura osei tutu na wo ho eno no na adama wuchim no mi hu se wona na okofa no e de ne ba ya je na wo sana na no na senesen no bonton ben fu he mi na ye ograni
a kyerɛ sɛ tete hɔ no anam di ka aka sɛ na yɛ free denkyira ɛna yɛbɛdu yɛ ha sɛ yi nti yɛbaa ha no yɛ nana no a ɔde yɛbaeɛ no ne nua baa ɛna kyerɛ sɛ ɔde no ɔkɔfaa no ɛfiri ɛhɔ nom ɛbɛɛ fie ɔyɛ ni ofiri denkyira no bia yɛabɛsɛtere wɔ anyina mu ha sɛ yi daabi ɔyɛ gurani na ne kunu ɛna na yɛ ɔsonani ne kunu ɛna na yɛ ɔsonani yɛ maame afrano wa jesi ne kunu na na yɛ asonani saa ne teɛ ne kunu na na yɛ asonani enti kuro yɛ yɛte mu nsisi yɛ wɔ ntɔn mmienu pɛ ɛna ɛwɔ kuro mu ha ɛwɔ agorɔ ɛna asona ntɔn ni bie ni ha ɛka ɛyɛ nyina kuro yi ɛnyina kuro yi mu ne nyinaa hɔho biara mɛka yɛ ho hɔho ɔbaa na adɛ sɛ wobɛka agorɔfoɔ ho anaasɛ asonafoɔ ho daabi nti yɛdeɛ ɛwɔ ntɔn mmienu pɛ ɛna ɛwɔ kuro yi mu nana wada Roma wokasa yɛ mu no sɛ yɛba bɛwo sɛ bi ɔbrɛmpɔn te sɛ yɛwura a ɔno akɔ ɛko mpempem agye nsase mpempem agye asanteman de asi hɔ deɛ a ɛneɛ ɛdeɛn na kuro dua yi nso so yɛdi berɛ ne sɛn ɛwɔ manhyia fikɛsie mu yoo berɛ a yɛwɔ yɛwura sɛ ɛtutu no ɛna kokofo hene nso ma no kɔduru Kumase sɛ deɛ yɛnya ni nti berɛ a ɛdi na ɔtweda no yɛ nananom ɛbɛfiri ne tan ɛbɛfiri adaduanan no yɛ nananom bɛfiri ne tan tete hɔ no obi wo a foforɔ a yɛtɔ bucket yɛatɔ sapɔ samena nneɛma na tete hɔ koraa ne yɛwɔ pan yɛtotɔ ntareɛ ne na ɛyi nyinaa ne atotɔ ne yɛde agum nam a wobɛdie ne ade tete hɔ nso deɛ ne nam ɛnyɛ na baabi a nti sɛ nnɛ a kyerɛ sɛ wobɛwi suo biara no na yɛatɔ ne yɛde ama no ɛno na yɛfrɛ no sɛ yɛbɛfiri obi tan saa tam na kanea ne ho ɔden nti yɛtɔ ngo garam na ɛno na yɛbɔ no ayi ahoma na kyerɛ sɛ yɛde ato ayi no mu yɛhwie ngo no na yɛde atom na yɛasɔ nti dura nwummerɛ a na hɔ nom abrakye ne nyinaa ɔmo de bi bae nti wɔn ba no nso Kofu hene de nwura poɔ ɛna bae sɛ wei deɛ nyɛ yɛ nana nanu ɛna awoɔ na emom kokofu anyinam di kuro ɛna wawoɔ nti yɛde nwura ɛpoɔ no ɛbrɛ anyinam di kuro sɛ ɔmfɛ nkɔbɔ ni nyina no onyina no a yɛwo na aseɛ no ɔmfɛ nkɔbɔ nti ne nyinaa ne yɛkɔ hɔ ne yɛkɔ yɛ amammerɛ biara yɛde nwura no bi kɔ ne yɛde akɔbɔ ɛhɔ nom ama obi ahu sɛ dua no ne yɛde akɔbɔ dua no mu ama obi ahu sɛ ɛhɔ ɛne ɛwɔ sɛ dua odi kan na mbusa ne deɛ hɔ nana wada Roma yɛn nkɔmɔ twetwe ni mu no wama yate ase sɛ ha ne ɛbɛwo sɛ bi wɔpem sɛ ɔsɛ tutu ɔno na akɔ ko no wagye nsase ɛde sɛ bi abɔ ne boɔ na esi dɛ na baabi a yɛwo asanteman wura deɛ wakyekyere asanteman ato hɔ nom yɛn nso so di berɛ bɛn yɛkɔ ahemfi a sɛn na esi yɛn nso so yɛn ne hwan ɛwɔ manhyia manhyia hɔ deɛ yɛntumi anu hɔ papa na emom yɛn ne yɛso ɛkɔpem kokofu na deɛ kae otumfoɔ kae ne sɛ deɛ maame no yɛtumi abɛwo no wabɛwo wɔ ha na wafa ne ho afa ne ba no deɛ ɔsɛ sɛ anyinam di kuro ɔno nso akɔyɛ otumfoɔ ne kokofu ɛhene ɛyɛ na sɛ ɔhene nso ɛrekɔ ɔhene yere nso ɛrekɔ ɔhene anim a nka wɔnworɔ mpaboa ofiti ya na nka wakɔ akɔkyea ne wura wɔnkɔha ne ntoma nso ofiti ya na wakɔ akɔkyea ne wura
na kyerɛ sɛ ɔkɔ nti ɛno deɛ yɛde to hɔ saa ne nnɛ nneɛma di adane ne nneɛma di adane nti wokɔ ɔhene anim na ebi a wokɔyɛ sɛ wodeɛ wofiri anyinam ɛno nti wokɔ a nyɛ sɛ ɛnka sɛ na sɛ otumfoɔ hu sɛ sɛ anyinam ni no ebi kora ne abo kora apirapira wo ɛso nka yɛ amanneɛ ne amammerɛ. Yes. ɛnɛ yɛato atwene because wobɛkɔ akɔto ahenkoa bi wɔ hɔ anaasɛ mpanimfoɔ bi wɔ ɔhene ho a saa nneɛma wɔ nom nyinaa wɔn mu nim nti sɛ wɔwɔ ansi abotɛ na sɛ wode akokoduro wobɛkɔ akɔyɛ a nyɛ sɛ yɛnka sɛ yɛntwe wɔ na ha na moyɛ saa sɛ wɔsɛ wɔfiri anyinam a ɔtumfoɔ anaasɛ kokofo yi ne bɛka kyerɛ sɛ hɛ adɛn na moyɛ saa no na ebi adeɛ bɛyɛ wɔ ne asi awie saa sɛ wɔn ma kwan di a ɛne ɛwɔ hɔ. Nana yɛwɔ fɛ kuo bi a yɛkɔsi obi so wɔ manhyia ne akɔso manhyia anaasɛ anyinam deɛ yɛdeɛ yɛkɔ a yɛnkɔgyina wɔ biara so. Medeɛ ka yɛanka biribiara saa nkyerɛ me medeɛ anka biribiara saa nkyerɛ me sɛ yɛkɔsi obi so ka yɛhɔ yɛmu obi so ɛne akɔ ahemfie sɛ wokɔ ahemfie a kokofo ahemfie wo sɛ wokɔ a ɛno ara sɛ wɔabɔ wura hɔ nom nti nana wɔ ne dɛm koraa a wobɔ mu a hwane a sɛ anyinam no ara nso wɔwura mu ɛdɛ wɔ hɔ ɛndeɛ wɔ hɔ ɛndeɛ kokofo deɛ ɛdɛ wɔ hɔ ɛda wɔ hɔ deɛ a yɛnim sɛ wɔbaa wo a bɛrima a wɔne wɔbaa no woyɛ no ɛna sɛbi ɛkɔfiri ne tan kɔtotɔ ne nneɛma a yɛde bɛdware abɔfra ne nneɛma a ɛkeka ho ɛsi dan na yɛ nana ɛwɔ ɔpem so wieɛ no kokofo man hene ɛna totɔ nneɛma yi bɛfiri ne tan. Deɛ tie ne sɛ maame no na ɔyɛ nipa na ne ho hia ma kokofo man ɛne wɔde sɛ asante man awokofoɔ no na ɔyɛ obi a na ne ho hia paa ɛno nti ɛkɔbaa saa no ɛyɛ kokofo man hene dɛ n'ani gye n'akoma mu sɛ maame no awɔ afa ne ho afa no ba deɛ a ɛne deɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ ma maame no biara no ɔno nso bɛyɛ saa berɛ no na maame ne kunu wɔ Nyamiani, apɛnkɛse Nyamiani, ɛhɔ na okunu wɔ. Ɛno nti wɔn deɛ nana no afa to no ho so sɛ obɛdi saa adwuma no nti ɔno na ɛtotɔ nneɛma de kɔ free ɔbaa ne tae. Nana yɛwura yɛbɔ no amrane ɔpemsoɔ a yɛdi a emu odu paa saa deɛ na yɛdɛn na bae. Ɔpemsoɔ no yɛ sɛbi yɛbɛwo yɛwura ɛwɔ ha sei no. Ɛkyɛ sɛ berɛ a ɔmaame ɛfɛ mu berɛeɛ no a ɔde pem soɔ no ɛna ma yɛtu saa din no ɔpemsoɔ. Nti no sɛ yɛhyɛ mu a sɛdeɛ wakyɛ ma yɛhu berɛ a ɔmaame berɛ no wɔpem so yɛnya mma de akɔ a wɔso nim sɛdeɛ awoɔ no ɛsi ɛteɛ nti no sɛ nka yɛka ɔpemsoɔ deɛ a nka wɔ sɛ nka yɛ da bi a nka yɛde bɛkae o na adɛ na asɛ yɛnhyɛ da ntie yi. Sɛ medi aka no meka kyerɛ sɛ anyinam yɛdi kuo mede me ho na menni me ho firi sɛ mehyɛ obi ase mehyɛ kokofo ma ahene ase ɛno nti sɛ wobɛdi ɔpem so o mentumi twa ntoma nsi me bo sɛ mekɔdi ɔpem so gye sɛ kokofo ma ahene ɛna ɔno wɔdi ɔpem so ɛna yɛbatabata no na ɔpem so no a ne mpɛmpɛnsoɔ yi nyinaa si memenda yɛdi ne 1 day. Dabi ɛdi 2 years. Bosome nkron no ebi ada yɛde bɛhyɛ sɛ ebi from 1st to there's 8 a ɛkyɛ sɛ na ɔtwe no ne last day no a ɛyɛ na ɔtwe da no ɛyɛ memenda kurom ha na yɛ celebrate no so ɔno deɛ kurom ha yi anyinam ha yi a kyɛ sɛ wontumi nkɔte anyinam mfiri kokofo ho kyɛ sɛ kokofo no anyinam no ayɛ sɛ kokofo borɔ no so ɔho enti yɛdi ɔpemsoɔ no wɔ kokofo ma ahene ɛna ɛdi ɔpemsoɔ no na mmom ɔpemsoɔ no deɛ baabi a yɛbɛdi no adwabɔ no deɛ baabi a yɛbɛdi no ɛyɛ anyinam a kyerɛ sɛ ɛyɛ kokofo borɔ no a kyerɛ sɛ anyinam mu ɛno nti saa na ɛteɛ. Nana Asante ɛwɔ hɔ ɛnyɛ Asante anki yɛni ada kɛse yɛni Asante anki yɛni awukudɛ ɛne afahyɛ nkaya ɛka ho ɔpemsoɔ sɛdeɛ wakyerɛ mu no nkɛ wɔ sɛ ɛyɛ ɛda bi a
was a bone double, maybe a singing out to say I was there, and I'm didn't cassette me to 12 pine for dinner near D. So what your mammy had said it. Now, so I didn't know him Swanny Dianano, and said that I need demon for Fonteno. A Diana, a catasso. You, me does it. Over. The open so no ma so akata pii ne se. Se yenya be ma ofia kwasi kura anki ni wopem so. Be ma ofia kwasi ni amaya. Wani kukufu ma. Okay. Be ma ofia kwasi otosu mi no. Wani kukufu ma hinu we. Ono odi ade no. E na ka kire otumfo ne ne ma me se opese odi opem so afa hye ewo anyinam ha se na omo ma ne kwa odi ye. Enti efa tete ho mpanimfo a ebedi ade akonyina kukufu memo no obi ni ho a wa celebrate opem so da. Eno ne edi ni be ye mfie be se ni na opem so ye. Was start year no 205. Yes, if you share Aduonu ni ya 20 exactly 20 years. 205 and was started opem so. If it is what shares and film you be an woody. Unudi. A feed no yet see so would dear, said an American. Walanche. A feed yet say a pound toma. Yeah. When we can see a lunch a year opem so a fashion. Nana I was there and I could then put no obiate. A diner opem so. As I say, ya fashion to a year gina dear. A kite and my kai, baby a woo. For say to morning summer course now she got lunch cry answer we a day and I didn't also lunch in a if you be my fee neighbor a yen and a kukufu him ni fee any free lunch if you buy inti if you said you obey the wire mean to me I say one now so I'm a die call lunch nipa by pa or lunch make us a brew be say 27 as I say. Yeah, no cry kwa lanchi no kumasi. Kwa lanchi no kumasi. Inti enye nipa sa ama ba kama. See abrebia no ye di opem so afahye na enyinam dwumadi pa ne sen wom. Opem so afahye ne de enam ni kaka se yakoye se ye enyinam fo no yakoye se ese ehye kukufu ase. Eninti ye ni kukufu nyina ye adwuma baako. Yen sheda emma anyine part ne say monkwa mon pray we say part we bi Madaroma ye di opem so afasha ye rabeba hanom ye opem so na mu Asantehene rabeba hanom na esi den na afasha nke ho hia sei na ye ya entimi emmo ye ramane na ye ntimi fa de srede bi nkoto ne na so na ye nni na nyenka edumu maye na wobekogye asante to wo opem so otumfo se tu odi kan na ewo se ekosi baabi ansa na akọ otumfo mesem ara enema no ho a nyina na betumi aka no wo afidie so bi se ye kan entwa ha ya de ne ekoyi am obi ahwe ana ye koka am obi nso aso ate be wi ase ne ase nyinam di kuro na be kan ansi nanso mishi obi ase se the first one busa me am kan no Nana opem so afahye de didi ho enkoma fe de yemra afahye no moniema nkasa ye wo enkaye dum bi wo no ma ya lanche ana ya pa ntuma wie ya ba be di na nkasa ye wo enkaye dum bi wo no ma ahwefo eba ana se edom no eba o betimi ahwe be yenkaye dum se ampa opem so a ye wo no ye nyinam ha se no enkaye dum bi ni a ye de kai no pa cho ye ni bibia sa wa ha aw ye ni bibia sa wa ha se de ye kan se aha no de tie ne se aya na manfo ba ha se ye behwa nyinam na nka ye hu ba bi e wo ye na se tu but oba behwe kuro no a itself but ye ma kwa ma wo nkọ ba bi a ye wo Asantehene se tutu e ho and the obi enti a ho one say the media ka kan say o konfo na ka kire say wo ye brimpon na ye ba enti ma obi en fa mpabo anko ho okay enti minka nya say yi ye na ye wura kra ba no ye wura me hu hwe no kra me hunu mpire no ye wura nkasa ya ya ye wo no na nkasa da okay nana ayi pokuware ne peso oba ha hu yi oba yoduru ba bi a
yɛde ɔde sɛ bomo ɛne nsa yɛde sɛ hɔ a kɔ ɛkyɛ ha ne ka akwam anaasɛ ha ne ka akwam na oyi ne mpaboa otumfo oyi ne mpaboa ɛde ma obi na otiatia so yɛne ɛwɔ ha yi a ɛyɛ ɛnyimfo a yɛsom ha no nsu yɛtɔ sɛ deɛ ne a na sɛ wokɔ a wonhyɛ mpaboa woduru hɔ no mpɛ no wayi mpaboa nti na kokofo hene ba a oyi ne mpaboa opem so no amu ɔba setu ɛba oyi ne mpaboa santemewura ɔba oyi ne mpaboa na akɔtena dua no ase na mamra ɔso wɔyɛ no na wayɛ na yɛtete nso sɛ ne maame a wɔwo no no nso no na ahomateɛ bi wɔ hɔ no mu kɔso no korɛ ahoma no wɔ ɛkwaa no ho ansa na wɔwura kuro yi mu no sɛdeɛ mo nim sɛ ma wodeɛ ma wɔ sɛ msitie sɛ eduru bire bi a na wopɛ mmoa na bia wonya nti osu ahoma no mu twi ne mu a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a awo no ɛnto no akwantifi hɔ no mu a because wɔanya mmoa a ebia wonim deɛ ɛbɛsie nti wɔtwi ne mu sɛ wɔso ahoma no mu twi ne mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a awo no bɛte akɔ kakra no na ɔso ahoma no mu anya ahoma dɔnkorɔ nya ahoma kyɛm ɛfrɛ no ahoma dɔnkorɔ ɛwɔ hɔ ɛno deɛ ɛhɔ no ɛmfuo ɛhɔ no mu mfu da ɛmfu dabi mogya deɛ wontumi hu nso mogya no yɛ ahyɛnsodeɛ bi ama hɔ ne mfuo ɛhɔ mfuo ɛna baabi ɛkɔwoo no yɛkɔɔ ɛkɔwoo no dua ne ase no since then ɛhɔ mfuo da dua no ase wɔ no ɛhɔ mfuo da ɛfiri kwaa no mu ɛde kɔpem dua no ase ɛhɔ mfuo da na no da ma yɛtete sɛ yɛkɔfa maame ɛde no aba agona fie no ɔno ɔwɔ ayuba bi ɛwɔ hɔ no na ne ɛde wɔ hɔ ɛwura sɛ deɛ teɛ sɛ yɛkɔfaa no bae na saa tam no adeɛ a ne yɛdidi mu ayɛ awewa ne yɛni kyɛnse saa berɛ no nti ne yɛma no awewa a na ɔdidi mu na ɛnam sɛ akyere nti awewa no abɔ yɛntumi anhwɛ so yie abɔ ɛna nyame nukuri ni sɛ nyɛ yɛwura kokofo hene a ɛyɛ bɛrima ɔfe akwasi a ɛnka ɛwɔ mu sɛ obiara nim sɛ yɛwɔ yɛna na sɛ yɛtu wɔ ha but ka n'akyiri ayera it's a matter of fact ka n'akyiri ayera wɔno na adaa n'adi yɛwura ɔfe akwasi ɛna adaa n'adi ama ahu sɛ bɛrima ayi ɔde sɛ otumfoɔ sɛ dutu odi kaa no kurom ha ne yɛbɛwɔ no na yɛn mpo a yɛfiri kurom ha no sɛ wo nana bi ɛka kurom ha mpanin nsɛm akyerɛ wo a yɛ na wɔsuro ɔka kakra a na wɔagyae adenti sɛ wɔmpɛ sɛ yɛkyerɛ yɛwura ase na ɔyɛ brempɔn kɛseɛ sei no obi mpɛ sɛ wɔkyerɛ yɛwura ase ɛma obi mehunu sɛ ɔbaa ha na yɛbɛwɔ no enti meka sɛ 207 ɔbaa ha no meka kyerɛ no sɛ bia ade no wɔn antepu enu nti ɛnkɔ baabiaa woyɛ koraa yɛmfɛ camera nto so nti ɛnkɔ baabiaa ka kyerɛ sɛ nana susuma awerɛ ho sɛ ebia ha na wofiri wase firi bi sɛdeɛ Yesu Kristo baabi ɛkɔwɔ kɔwɔ no sɛ benwamuo ɛnso wɔyɛ brempɔn wɔyɛ ɔhene kɛseɛ saa na wɔn nso yɛbɛwɔ wɔ kokofie nyinam ha nanso woyɛ ɔhene kɛseɛ ma Asanteman nka saa kyerɛ no nka saa kyerɛ no nanso ɛnam sɛ yɛn rekɔdo yɛmfa camera nto so yɛnyɛ ɔhwee ɛno nti deɛ wɔbɛka no obi nti ɛyɛ onnim yɛnu ntam asɛm na mpaboa no nso a na ɔhyɛ no nso no na ɛde wɔ hɔ ɛwɔ hɔ deɛ nanso no ɛyɛ dada na wɔda ma ayuwa abra ne yɛkɔfa maame afiri agona fie ɛde no aba no tete sɛ na wɔwɔ ayuwa bi a wɔdidi mu na ɛwɔ hɔ ne nyinaa wɔ hɔ ɛne taa na wɔde so nyinaa ɛwɔ hɔ taa ne ɛde twumako ma no nyinaa ɛwɔ hɔ na de mfihyia bɛn sɛn akyere yie ɛno mfihyia no deɛ mentumi nka wɔahwɛ sɛ since ɛwɔ yɛne na sɛ atu no wɔkyɛre a di 40 days pɛ 40 days Dabi wankyɛ pii saa na ne mpaboa a sɛbi ne wɔde ne 98 mu no nso so wada Roma ɛwɔ hɔnom
Paboa dada egu honom. Na ya tete se anaso opemso afahye apamu entuma enti bia babedi opemso afahye no kwasam se akoba se nkofo aba ne ye ba be hye sanyama wenyina akonya ho ye betimi abere. Peto no so de bibi eni ho a yedisi. Okay. Ene de ho de oba bibia ho a ebetumi abie de ama wo. Okay. Peto no so de emfe bibi ensi. Okay. Tina ya na wo ewie kra no opemso afahye no bo hu dawu kakra maye. Yo opemso afahye no September 15th September to 23rd. Bosome nkru no edunum etoso edunum yensa edunum ba aya Some ne da etoso edunum ekosene da etoso edunum yensa edunum ba afimpinu ne edunum ye bosome nkru di opemso afahye na. Okay, na nanti yenko ahade ne de ne betimi akoso wo me beye obi akono se betwena manaba se epesi edi opemso no mo obi ehunu se baabi e wo ye nana se atu a odi kan. Okay. Nti mesre omanfo no se wodi ewunim hwe kra bra behwe baabi a ye wo Asantehene a odi kan. Okay. Oye opemso obegye santeman esi ho. Okay. Ene kukufu anyinem. Nti obia momodin se oba sisi yewura bema ofiakwasi wapa ho ntoma se 15th of September na obehye dwumadie na ase dwumadie ne de ekom prase niema bebre general cleaning eka ho football ane what they say niema godie bebre ni nyina eka ho a kire se ibedi no kukufu na ne pempenso no amu aye 21st 20th no. O say 21st ne ya ye kwasore ye kode nyame ase enti 20th no ye memenda sa 20th no de nyina obi a obabia be nyinam hase ene abedi no. Yo ene ne de ye kan sisi ibedi opemso toso nson ewo kukufu anyinam enti yesrem ada enka yesre wura santeman wura senka obetumi abebia amaye ne a enka beboa yen ebe hye nkwara no nso a yini no nso animonyam amomo hu se yo Asantehene yebehunu no ewo kukufu anyinam hase enti ke ebe sere se obetumi abebia amaye ne a ka yade a yeni beje pa di omomodin na eduru honmo a omra na santeman esre santeman ni Ghana man nyina se obia momodin se oba behwe opemso ni bi fi se opemso ne yade a esonko ewo ya fahye mu a Asantehene mu ha bebi e wo ewura se atu a odi ka de sonko ewo afahya ehema Asantehene nyina animonyam nti yesrem obia momodin se obeba na obehwe bie ama ene nyina hu se Asantehene se atu ofirikuro anyinam ahana ne furu mahye abusuan ke kwakwa yese said ye nkrofo tue sika fa hyen ekọ betram kọhwe Yesu awoda no atadwefo wo Asantema yenso so yate denne bebe ye wo Asantema ewura de wakọ nsam pempem agensa asem pempem abone bo bia ye wo no eye kokofo anyinam nana yo asamwa odikura wo hwe anyinam so na yewura eye berema ofe akwasi okogi asuo kokofo manhene ahye apawonto se afei opemso afahye ye baba bedi Asanteman bibi baba besio adenti Asantehene otumfo se tutu de oti kruwe ne krawe ne brawe nwoma so ahye sa afei obetwa dwira na afei kro ye mu nso so yese bedi wopemso ne Asanteman bibi papa eba de amaye enti jebre ADUMASA TV subscribe dwumadi ne share dwumadi no babi biara go hu dwumadi ne bia hu ne sa Asante na yesom yenim se nanan so mu tie ya bre ne abre no kokofo anyinam sabi Yesu mpo yakwawo no odwan buom bra bebe bia ye wo sabi obrempon ye wiase nyina tu wo mani a wo mo hwe no asomdwe fa pem ne ye si ne sire so no bra ne bebe bia ye wo no midin de aduana de hye bedi akon ye mamumo ani tia ahen no